impanyin nam edinkra ejina shedu sese ni onim no osunya ohu enam sa abotai so na akro live akakofa kenkan medwumadi abase ye mesua mu abapa amane ene amamre enhuma edo ponso a yere kan eye kusika nhoma owura ewdi apreku na echiro wo oyoku apimni di shepo na me yan adoma chubenwe na benade bia bra bononum ene fa no yesi nkonwa trase ya kenkan nhuma esua mu amane ne amamre nti etwagu e Facebook send obroni beka no potokasem say live no nti frɛ onua bi na ɔno nso frɛ no yonku bi dwumadi wanya no Facebook kura akro live gh YouTube so ɛhɔ nso etwagu saa me a medi dwumadi ho kyia me a mesan yɛ okenkanfo medin di owura yujiro kuku anything meda wase sɛ obegye bre ye nyina ye hia asua amamre ɛne amane ɛne yekura pem kasa ne yi meda wase Papa kwa wari oba bufro Odi ekuche ne sanse Ontiti ni